municipal ho ewo epoye mantam mu mechire Eastern region na manba yensa kan anise kroba ko yefan se eye Ntomem wo na atadifo wa omatede na ni nyina ni se omse free teacher kwabota pensu besi sabre sensitivity ekwan o monam so na mununkum akopie mu ebo bia ni deni bepon no nya de ampanifo ya madwen so mo twa kwan no so de amo da na nka mpese ko tali omni bia ba betam so bi e de amo na sabre de omgide paso omasu abompa ya che ema Ghana mampani se wati omusu frɛ ema moda soro ye hu se ekwan na grader na bai grader na be pani be hwɛ ene grader we de wo ma medwa kwan no so se keke o wo no mu tire so ba be ye kwan no o ma twa kwan na tire ma che se o ma mfona ni agi se ya na bro mo ni agie no o mo se enye no ano no o mo besra ba ne pa se we no ade ne sa be ka no onye very careful na nye se bia wo de ne sa ka no agya kwan na to o twa so ya no agya so na wo kosa da bi on pesa ba ne tena so sa akopem se wadi kota tuntumi bi ebetima bomane de ayentam kwan no so kama e de amom ne ba no se de a omani betimi age de to so mienu omsi kuro bi a ne de ne de fa sa Ntomem se no ene yan kane abuo fa ba bia light ni no eno so sanya de ho kane ada omehwe TV kura na age se bia mo black and white a car battery na oma plug na omanya TV ahwe empanifo de light post ababegu ho besi na nya de omatimi asi post nu po na nkampese wo mo de wire se ni ade bi ababegu so etini nyinam no omo de aresrede ekọ de eye aban mpanifo nyina se wo mra mabu mo hima wo bia ne deni Ntomem eye nana opakua yo otoso mienu ni sem ne bi ni eye ya kwan eni yen kanea ba abana da wo ma ye hu se akwan no eguso ba ye guso esere se omo ma ne so ho a no muntu aso enyemaye na ya driver fo no so ekasa ebo aban na chi nso no bebi am ba be so ho eko ba ye de hu se enyemagu akwan timgidi se bibibia ebeko yi ye tusu bi no so ye yenka ne asem no so me to aban anim emi se no so be 2 weeks ni hu se o de post so abegu ha so bi kita bi kwa da den fi bi a wi abeka na yemi ba mi sra ban ne se we ni de o ma no enya adwuma maye na emebu no wokuru anso nya adwuma nye senti ama emebu no wokuru nyina ye basa emaayo anketoa emprewanyi san sa adwuma yi ni kuru hanyi nsusu nti emema no nsusu nyina sa de kuro no nyema basa ngidi se kan anso ba enimemu abeba kuru mama memranti ya ne maba wanso so anya adwuma ye no so ti metumpon ebisafo we eye nana ya ne ohima wo bia fanse Ntomem eye nana opoku ayo otoso mienu nana no se ye no na osmo na bo assemblyman odua mantam onom eye onabo Jacob Kumi Dwamena ono so de kakra emaye aban se post die nya begu na nya nsi ho a mi se wa to bo boss na tazo no owu ye kra se post ni bia begu ho pen egusu go na enu ade ti esrase we die omo ma ne nye ti se nu ade no omo bode asa begu hai omo de ose be yo no me de si woni ehunu se aban no se a oye na se begu okwase dia o mafo no bebeku ani gidi bebre se yehunu bi pen post bi begu over 10 years e ye nua de egu na ejina ndi eja ye hwe o nso ni o nso beka e ogidi ase ni o wura OPK ye wura MCE regional minister no mana mo matu me nyini so mbe jama na ye nto mo gidi ma pase ne kwa no de wonu beyo na kina bi no o masan beyo o nka ne ade amom no eye onabo Jacob Kumi Dwamena onabo anu sie se Kim ana komofo ne bi ni titiripa ne adwadifo a wo mo mantam no no o so e kire so mo ani age atadwifo wa onuma tede ne na o de kakra asan atato ya damase efi se ya kwan ide efi miri bebre meka ne se ye mpanifo no pe so ya bere pa se nsu otuto a ye ho kire ye se obekọ kuromu kura e yasem ye kọ kuromu mponso a yetimi ko ka kwan so na ye pia sa teche ani ade enya sam keto ya bere pa but esi ade ye hu se greda na ba kwan so ye dwuma ye ni age pa a ye mpa ye ko ne se yankopon adaboa na mpanifo mu di anim a mo ye kwan na maye no ombaboa na makoso aye kwan na maye na ye nso ya ye fi se ha niema efi ha ko no edo so pa nso e kwan ni titam bia na eniema wo ko fa niema akra badwa so beton wa e kwan ni tibo wa atofo krema na guafo so ye ho akire na ye mpa ye bo ne se omo kwaso ye na nka ye nso ye nya kota na light ni nyina so enka ho man eno ni ade a ye hwe kwan ya omo aye na enkwanta man nso ye betutu ye beka wure mu ha ofa nso atana enne wo benka nso ata ka be hu kwan ya be fa so aba
abɛyɛ kora ka bɛtumi afa mu aba yɛwɔ nhwɛmu sɛ ɔmbɛyɛ nti ɛsrɛ wɔ na ma mo mpemu nsan wɔ m'akyi ɔmu so na mɔmmoa yɛn ahyɛ ase ɛyɛ de paa asase first no na nsuo tɔ a yɛbrɛ paa enti sambre yɛ ɔma hyɛ ase no deɛ ɛyɛ wɔn mu da ntɔm bɛsɛ no mpanimfoɔ sɛ wɔadi anu kwan sɛ ɛkyerɛ bia bɛka sɛ yɛne sikɛnti kwan no yɛgya atoɔ saa wɔn nso wɔn ne nkanea pons abɛguɔ akasa wɔn bɛsie na ɛkyerɛ bia wɔn nso nya nkanea adamu nsɛm wɔn nyinaa no efiri kura ɛno ɛwɔ bia ne din ɛne ɛyɛ poema ntam mekyerɛ kwawu south na ɛte sɛ ɛyɛ Ntomem saa kwan no so asɛm ɛna ɛyɛ kan yɛba kumawu abatoa